Abamua, Zio, Ebeche, Zio, and Abam Babe Amame, Abam Babe Amame, Ubahune di Benfield, Zio, Yashi. Then I'm on Mobahano. Now, Mr. Takas for Dankas, Ghanaian, and that's a cuckoo down on Bradin and on where you must come up for a giant. Martin Sam Bebri, Zio, Nana Demi, Jimmy Sam. Abusia ya mamunyina mwakwaba Nyansapo Tv suni na aya na oba kurobi mu na se emu bambo ene afa ya pomuden entumi nsipia aya na kamea ye se wo mu atim se bieburu wo mu ya ye ntetekwa nanso bia na ho akade ene wo munya midindi asonaba Kofi Mensa Abrampa aha aye kase ahimfie aye nana Mensa na himfie atadwufo wa na kasefo atede ne nyina na se nana Mensa ya oye ohene e wo kase ene nananom atena nkonwa ya nhyehyɛ ya hodo a sabra me no kase wo mo anya ayaresabia ena afei bambo adwumako no wo mo atena ye mekire police station enti na hu behia se nananom ene abrempon wa hodo wo mo ewo abamu wo mo akabie wo mpanifo atitire ne enentini ebebo anan na afei wo mo beba abepa ho ntoma amada samanyina nso anya mu kyefa eno nene Nyansapo TV yenso yaba se enho amamre ne amane nyina da dwumadi abekoso no ye betam na ye de amamo midindi asonaba Kofi Mensa Abrampa enche nana Mensa obepie na wone nananom akodwumadi na sena afedi atoaso nyina nso ye de asom Nyansapo TV suni abusia ye sanso mamu nyina mwakwa baabiem sabre santene a wohunu ye nananom atena nkonwa wo kase ena wo mode nana Mensa bonsu eko dwumadi na se de yenim no se wo bo awura wo bi fia wo ye hoho eno nti wo kɔ ema abusua kyeame e wo ho ebisa akwan so mo akwa aba na afei niema ahodo bi a wo betumi aye no eno so etumi aka ho bi nti se wohunu se santene no ato asantene no enye santene bia se nananom atena nkonwa wo kase ye na dwumadi kase a eti se wo mo eba bepa ho ntoma no sabre nana Mensa bonsu oye Kaasehene ena wone nananom atena nkonwa nananom penimfo ahodo wo mo akabie wo mo titire ne enentini wo mo aduru ha wo mo ekwa kotena se ewo dwumadi no ase enti sabre nananom afa wo mo ntoma pafra na ena de fefe tese wo mo kohwe aboa ma bibia koso ne de na no kosem ene se na dwumadi no ebeya kra behwe enti se wo hunu se ntwene ahodo di akire na afei na hunta enyan henkwafo edi wo mu dwuma abrafo edi wo mu dwuma na afei na nanom nka ye nyina so aboa no a ne nyina ye ne kaseman eda wo mu ate ene se nana Mensa bonsu ene mpanimfo ewo ho nananom atena nkonwa ye nhyehyɛ ya hodo a wo mo ede pawo asra adwumakuo dan foforo kra ena afei eye apomuden aya sabia foforo kra ewa ha eti abusua ye be mo akwa aba na yaka cho se ene ne yentena dwumadie yase kosi se nana Mensa bonsu ene na tena nkonwa ebetoa so ewo wo mu dwumadie mu ene mpanimfo dodo na abepie ha aban mu mpanimfo na nanom ya wo mo de animonyam beta adwumadie nachi ama yakra behwe nyina da ebepie ha enti yeni nkomo kakra emfa santene ana ato no sade wuko obi fia mabusua kyeame a wo ho emo wakwa aba ebisa akwan so na wo so de wamane abɔ no saa nene amamre na da de nti akyeame poma no ana edi animu no eye adua na abusua ya akyeame poma no akrabu esiso eye kraman yeja etuana no kyerɛ aduana etiana aduana abusua wo Kaasea nana Mensa bonsu eye wo mo na no anase wo hene ono ene mpanifo ahodo ena wo mo hwɛ sɛ ene dwumadie no ebetumi ayakra behwɛ enti sabre die nana no maduru hei enche
na dwumadie no eba abefrasie yama awafo nyina akwaba eba ene dwumadie na se
adofo ho nyina wadumagenti ma utumi no no nyam no ho nya dudu na praise abai mo na be hirae na dumagenti nyina kwawie ya e de no nyam aseda ne kanfo ama wo ye de wase se wo ma ya pani ati se we wura de ne aje kwa Yesu de no amen. Inauguration of Nana Amasewa Health Center and Council Police Station. Form up 41 men of parade with 2 officers in attendance. Ready for your inspection. May I have your permission for your inspection? I, General Commander Osman Fati, reporting, sir. Thank you, sir. Cadets Kaasehene Primary and our leader and education director Asokwa inspection no. I kama. Actually security personnel normal line up sano. Mama. Utu for Nemsini for Bantamahene. Mama.
Appiah Asokwa Chief Director Asokwa Health Services Company for a buy Nananom Ede ahobo free bench nyina buy nyina be mo akwa asofo nyina imam for nso nyina boss so Ikna hima for nyina nso emoma Sabire siehia ha be mfie ni na otumfo maame kwanya maame be ye Kaasehene ne boss di na biwie ahimfie a Santehene na arabebu ya no eno achi ba se ebe niema Kaase idi kan ya se be police station na fire service achire yi de mu ya ne se fire service ne bi aba Asokwa ibi aba boost na SMS no eye health center eno na bibo twa wa ha ma nuanom nyina ba bie ba bobo amema ye sha gidi na se ibedi ahini aname bedi Kaasehene osim mfie edumienu ni eno na me ye ne se police station yi a kenne eka ho na ibebie sa police station nanso adwada no ibisi Kumasi a enam so ema regional commander ene yayi na ha ekom kan ama foforo aba eno nti me call police station ho no regional commander ho no ikozi ya ne se police station de yentimi mie ni se apre eno achi obema me bre foforo ansana ye bie police station ananom Sabire a yebebie hospital anaze health center yi enipa bebre aboa me amasa health center yi abewie peye enipa baako a ese bi boni din eni se health center yi eto asomiensa ana mienu sa de to so mienu no owura bia e frɛ no Jewu osi Jewu a oye the ark ono na oye nsana na sɛ wo ya de pase ya ɛsoro no mi ameye ntidan yi hunu se ɛsoro pa no Jewu na oye maame ondan nasimame nipa bebre wo ho a omode mo bebre aba na nso mi di bo mo nyina di maako hospital no health center for mpanyimfo a ewo Asokwa omo na ekire me ne yewe a ene yehunu sania esitie yewo baabi a yeji awo wo ho yewo baabi a eye lab scan yewo baabi a doctor etia ohwe nipa ne wo baabi a ye di nipa to e ma ne mema ne nkwala ward ewo ho die etwa to a ye esoro pa no eho eye flat 2 flat a doctor obetena ha ene nurse obetena ha tem biara is a 2 flat toilet bath ni bibia ho a wo mo ebetena ho amaye otumfo ne chire na futuo ene ne nsama biribiara me ko ho ka no eno na ebo me ehye me nkuran ya me ya me na asie na me de ma me wura ebise biribiara a me ko no ho no utumefo chire me se na me ye time da me wura aspapa eno nti
na ahima enso eka ho bo ebiri biara moni bi se me di yini Santahene odi me akotena na ahima court a me na mehwe court ho de ebiri biara na ahima ena me dan wo ho me de woni so as papa nti nyana me kan se kasi man so aboa me biri biara e be communal labor se obiara de na ho den eboa bi se me hu ni se sa wo ya de papa obiara nso be den e beta wachi aboa wo asofo yi me ba ye na me ya se asofo a omo okrom nyina me hia omo ba ye me de hye won sa se ekuro mi ni omo ne bebu eniti ye hye ase ekura de na bosumi bi omo bompan ma me ni kuro yi yere ko se bosumi mi ansa biara asofo wo kuro mu nyinara eba sara nso na kramofo nso eba bompan ma me ni kuro yi obiara ye na famu de oba ma ye bedu sa abiri me da obiara ase eniti mesremo biara wo wiase a opese wo ye biara tumi no de nyame de ama wo biara na gise onye wo se wo ye de mesre na me da mo asese niema biara ekosu biara obiara moa na bibia anye kama na me nim se ahyansie ya maboa me ni eka wo biara be bia no sara nso na mboboa me ebio nipa ni bi wo ya hemfo a wo mo etumefo bibia me hia bia be ko ho ma wo nso ekire me bize ahini de ebiba ansa ne biaba ebi ni munim na ebi ni entimi da ahemfo nyina ase me di mo mu nyina di ba ko mako ente ahai de na ya hunu yi de ye ne se me da obia ase se mo aka me ho ama ya bedu bemben so aya dui me da mu nyina ase de nya me da mu nyina ase asana be de ma do disem ebe tudwa and say Valentine's Day. It's a Valentine. Or do my humanity. That's from ye celebrating the do Eddie Maya where you're home. It's a yummy one say, and yana Nyansapo what you say, and all commission Ghana Amasewa Health Center. It's Viginas hard, not be able. I'm a BBA or happy Valentine. Yeah, Nana. Oh, yeah, or 2 4 see a name. Nana Bantamahene, Bafo, Ousu, Amangwetia. Nana Kaasehene, Nana Nyansapo. Otumfo abreboa ewaha. Chief Imam for any Muslim leaders ewaha. Christian leaders are yeshiemu ewaha. Your party representatives so ewaha. Officials from Ghana Health Service. And now, Wamu Edi Mutintima Ewodumedi Yase. The assembly members are Awaha. Asokwa Municipal Coordinating Director. Security officers are Yechiemua. Obibia wanting Amafo. All protocols observed. Attitude, Central for Yeshiemua. And then that's room. I was a day as a that's room, Madia Boyakobo. Say I am a pen. Now I am a say Yeshiemua. I was some points from home. A very colorful ceremony. Amen. The Tutuna Sakura. Nia Manije, Ayama, and said, Medikai at that Asokwa for Kaasehene, I say, Samasamba me bread, and 9 fear 9 at the account, say, Memasumo, Ewo, Asokwa.
na ye nana Nyansapo wakai me se me ba Asokwa ha se minini na eni e be hyaase e wa ha e be ye MP fufuro wa ha sabra no nana wono so afa na konwa awa ye shia wo akonya bebre so me kai se first time I shia mo Guinness okosra Guinness for sabra na me so me ka ho ama ye coin yedi ye hu komo bebre na menya akonya bebre so adi tre se development of ye potemone you know enye nipa ba akodia ye nyina ya sadie na de na ya befa ya mahungu akwa se na egana na kumaso se kase epuntio ya de bia na di eje ho na enya akwanya so kire e masabra na ani etumi tu anamon e ma ye beye kase school no mo computer center na mekai samia kra na bekosre abattoir ema abattoir for ema womo ya friends air condition satam na apan edi sa computers naba na adie ba ko ya be fa na mebo na naba susoko e wo ho eni se na papa no wo sa obe makase asasa afa ne tuma ba efra na mesuso mani je ho pi se obetra akonya nso no ade ba ko a wo hwe ye se ye ni ayensie ye ho sonkom se frise se nipa wuti wiase na wonni ahoden ana wa pomodi ensem enya ni emi ehia wa wutumi enya hweye wo asetena mu na adihye anana Nyansapo ede to ho say yemfa clean once a month ayadea me beka no ho po na baso say wo beba e wadika yaka roman nyina sorry ade amunidie ene pepa esiesie wo ho e wo sa ekwan no so the kai sebe futuo na mekata na school yi woji ho a ye betumi aye advertisement wo ho ama enu kura po ade niema bebre abreye me jani mu na niema me boaye ema kasi almost akaye eye edan ya osie me so na ho ade ebetumi ademi aba bedrubia me so me de cement be boa no ade ba ku bi ma me hu ye ni se school no na ya ade a eda na koma so enti na wasi edan bi wo ho a antimi anwie ba ye adwuma ye mu no ade ba ku a ye ka ni ede kire ma ye hu ni se untumi amfa ebro amka kofra emu eti ade ba ko a ehu hia ene se aban adwuma ne ye kira ne pepepe se wa hye adwuma ase na ubehwe na wawie sa adwuma no amani be nyina edi mu adase ekwade wo school ho meja wo mu o school taje books and sandals ne niema ni nyina ne ye beba ebe down wo mu enam sekro dada mu na ye baby ayatu eyi egu ya ye eho ekwan dadanti abribia so na ye hwe se de be ya ntokuro be de dem a ye besi ye hwe susu se kasi akwan bi wo ho a yetumi aye na yetumi make sure se dia aka no yenso ye dia agida a ye baba be ye ehu adwuma ade ba ko a bihu ede se ye se di ofru
Ofudi aba. Ono ni Appiah Yenana enam na dwumaden wohwɛ krata wetwitima adwuma ne bebre no ayɛ de ama kromo afoɔ enti yɛbɔ n'abasoɔ no na ɛwɔ sɛ ɛkwan biara so etumi pia no enti mmea mewɔ a yɛ mmarahyɛ bedanye de ma Asokwa a kase ka ho a yɛ 12 electoral areas yɛde yɛ adwuma no sɛ wɔ bɔmmɔden na nnipa tumi Appiah no nyinaa Appiah ɛkwan bi so ama ade frɛfrɛ ɛnɛ ɛsi hɔ yɛ pa ho ntoma a ɛso bɛdeɛ kakra a bɛtumi ayɛ no ɛno ɛna me so ɛkwan biara so meda na didi akyerɛ mo nana ɛnɛ Mitra Hasaya, what I know need a Jumedia Wadieti. Hospital beds, mattresses, a PM, 4 desktop computers, 1 printer, 1 scanner, 1 photocopier, 1 cabinet, 1 office table desk, and an office chair, 20 plastic chairs. Meaning and it's supported to my dear Odi. And until that one of us, Namasa, maybe I hear the piano, Nashasia, Yana F. Near who here, and this Sunday, you best at hospital, no, not prepare, I am Sapiano, a beer, a bit to me a bottle. Now, the media, Nana, why tea? I dear back, never said, you better near Shannon song. You were moving, I dear back, who here. I was a share near young Wedgman. And they said, Obi two and a more, and now on you be two and a more. A Tisaya, a friendly development partner. A quite near Befaso, tax exemptions, and they won't come over to me a boy. I'm a Nipano, when you're Papa, and yet Sergio. And on a name Susu, and Yama, I so say, Yenina, that's Parliament India. Eventually, I don't know, now you're to me, and the Appiah, and the Obibia, or Unibia, and our development partner, shall say, Obedi Sajuman. And to me, I do this summer, baby, make us and now, Utrikwa. Yamichel, our Jumadia, why, and the amount for our Kasi, Yame Oshamupi, the Amra, the yes, you bet me, and the bet to us. Yamichel. Good afternoon. I want to say, Dear Boko. Night and now, morning nurses no way. Morning staff. Okay. And yeah, trainer free home now is starting. How? Because you go for me training at your money, and they say that is the other that they are back and matching. I may allow you that. Yeah, I didn't that. And wait, and if I brought you. I don't even feel emergency. No doctors need a recap. You say, oh, collabo, no, they say, the people who have said, I did accept that I'm going to be free. They are cheers to side, gas and cry. Yeah, I want to say. Hey, if I have no Sabre, no, me alone, and Papa, and Sherry. Me see me as a day. They say, quite the hospital, I can see who buy a yacht.
Okay. But your maternity, so mo fa nko wo why why is stable we so mo fa nko wo ti free o mo aka na health center for Diabo, Nana Masewa Health Center. Nana Mensabusu, the first. Brother, Nana Okwaso, yeah, Nana they come to with health center, has a kind of thing. Miss me, run up to I'm so high, I'm rich. And just I shall have a hotel. We reps at the hospital. Nana is a form of a cook down near doctor for a what's that? Oh, my yard, dear pan, and your mama, your a drink trim. Don't we know can see when you be walk? Miss Omi OPD, since I'm drawn to Children, sir. Nana is in the house. I was stressed and rather. And I know. Baby, man, I'm to Children, some of whom doctor. Miss McQuay, doctor, I will write. The young would say, my baby, me free one was home, I'm a collab, sister. The collab will buy and 10. What you would call us running on me? Or we getting in every war. Aye, and what your man, me free one more. I said, I don't go. Me can I meeting? I don't be soon. Say, oh, what you are, what shopping for? I was shopping for what you are. Then you just say, oh, yeah, what's Uncle Baby House? I'm more waiting for one so home. And I produce a 5 years. Then I don't go. I want to say it, I want it to know. I have a friend family planning. Then I know about Hano. Now, Mr. Tankasa for Bantamahene. And that's a cuckoo down on my Bradin and on where you must have come up for a giant. Really, I easy. You never be prepared who was sweet. And I said, we see kind of Debbie. We the health insurance for you. Or what the health insurance? They can't to me here now. Oh, big trade. Nothing so the bossy cat. Second to every. I'm not saying I was 10. So we what time no man. I'm such trouble. Meet me a more harm of every red. They come into a more chain, Brady. I do. And I said, what can
can the uncle boy. Mammy Kota or home. No. Let's say, Every day, now, Master, one hair center. Yeah, Yada sisi wa she no manyama eti say esa kan mu biem say fa no I want to yem chihye apemfo ba ye be show ye general consulting general OPD ye G health insurance wa ha enti ha wo kra mfa kan kwose wo bre enko kesiem wo ba ha ya ye be show wo twem na se wo ba ye be cheche nsa show bpm a ye nye wo kapre enti mu mpewe na mu pede na na daroma na ye se ka se nyam insure na wo nkwaso ye show ba de insure ma ye da mase bebre next Mobile Nsem network of practice F4 Nana Masewa Health Center health workers no and our mobile display at the chair no also citation be a citation no me picture antibenis any antirita mo be come ho na ready mo na mo start here na o transfer na me beto aso into obi eye bibia e wo say acknowledge no antibenis ni antirita mo na mo start here na me be wie ye into citation ye de manana ti mo frequent na hu citation no ni ready adekra e wo so na antirita mo me assist me na ye mfa manana enanana so yetimi nya aduane di nya bi ma yabusuafo enanana so yesra ma pa dware ebe adwuma nana nyame som no eno anu no wonkwa so da nyame nsra wo apomdi aso yefo yakoto edemaw antipenis antirita wonka me ho na ye read citation in honor of Nana Nyansapo in recognition of your outstanding leadership, vision, and unwavering commitment to the well-being of your community. We honor your remarkable achievement in building this wonderful health facility for your people. We salute you, Nana, your tireless efforts, perseverance, and generosity in making this vision a reality. Your legacy will be remembered for generations to come, and your impact on Kaasehene community will be felt for years to come. Nana mo ene yo apobdin asue for ye that was. Yamosem enfama wo mo yasia da masepa. Obetina benyaso. Afra sofo nyina se oni yen ene bibu Kaasehene. Tie ne bompai ebrebia de ekine na dwibia no afre ye ne share ideas wi a de de mpai ba techi de ye nyame asem ne de ama na enne usa enumunyama de ye a me nkoa no mani ji papa me ne minuanom asofo a eka ho na aya de kese na the police station ne health center ye bia no a ye kase mpai bon kwa ne ne nanabo Debbie, the best ye children and not say ye don't. Now I am Pai Bonkwan. The Asokwa no Appiah. And sorry, I won't Kaasehene. Ye fan the same dune. Asokwa the dear Nimun, when ya suffer mano, software dear Nimuno. And no more sorry, Appiah. The Nana ye. Say na no ma ba do fuma ba ensuo kra eyisika enti yekuta 1,000 Ghana cedis kanis sika no 50 million up to Pentecost ni aye tije se nsore no yatua na Pentecost for won kaya de bi se Pentecost aso de do say ye koyelis Yedi asam ne to na nanim sabre me nanamwa Osmehu afia so far bompa ye mame mo baye lis me jisika sese na netimi die animu die kwa ahemfie a yentwa kapra manana se de nyame ya adom na enu nyama di se na na ya Pentecost for say e wo msa asofo de ne yatua osofa oba ya obeda de sitina no ye fe no osofo
Ayarekwa qualify. District no say nyame chade me wa ha de na ye Kasi Church of Pentecost. Na nadom emwa abeye district. Enti district ne say ya kasa so ni nyina ekọ. Enti ya jai. Nti omo sukuta 50 million. Ade ka asore ne de ho. Any churches ni nyina na koye 100 million. Say na nanye no fasum na ho. Na so for yeta na chi. Sunsun fam ene honam fam yeta na chi. Amen. Amen. Sabosu Kaasehene. Zio. Miss Patricia Appiah. Zio. Asokwa MP. Zio. Nananom. Zio. Otumfo Abempon. Nananom. Zio. Ahimanom. Zio. Asokwa. Zio. Imam for. Zio. Emane Mema Yeshia. Ene jumadie nanka yewura na ebetrem zio na momane jumadie bi ahia ofie zio enti waye ni mpaboa ama ahye baafo owusu amankwatia zio ya metoso nsia zio samemra na mbesi na nan zio na mentra jumadie nu zio enu nti na nyamo hume ha zio ene jumadie aye bedie no aye health center, any police station. Zio. Ya na Nyansapo Tv was ye na be commission. Zio. Mate hon sem bebre. Zio. Na de mi wo ya adwumi sem. Zio. Na nim sese na tie. Zio. Na nyame nhyira. Zio. Nyame nhyira de wa ye die. Abu bibia so. Zio. Media minim say eja fitie ni ebehu na ja ya yina ya sori akọ na we die efedodo zero yewa dawase se enimonyam kesiese wa hye no na ebi akakaseman eni asanteman nyina nyama hiraw afei omo boaye no zero minim nipa ba ku mienu biom zero na ba ku bi kra de on pese obi a be hu no zero menua no madam fono no zero na obwa santima ye papa zero ene otimachi ha zero menim so pese me boni den dia ya me fa ni kofi ono so me pese ye danase efise na na kasa se mutie ya Ose asuni nyina ona ye mano. Zio. Sewunim non enterprise. Ni managing director. Kopinga so mi anhwe okakra. Zio. Sanan mamuso. Ba fo bodini. Enti dana se papa. Zio. Mekoso a yewura ebeti. Zio. Na sese de akone se nananu ye hu se say kase ye twen aboa aban mu a zio ebeche zio ena aban ba be we amame aban be we amame ubehu na di be mfie dum zio ne anya hwe sese nananu ahu se ekro no ayomo dia zio enti so man hwe anya bibia enkoso zio eno no sese nananu bebre dia tom ho so omo ye no man kakra mo mukro sebe ya omukro no so epepeja eno na ya ba be hu tinana mesan da wase bio de wa ye no efa na yewura so beti na ade ba ko ha me emofo kano maintenance culture ebi ni Africa Adana ebehu ni fefe sei no ebedi busumi nsia oba bebusa se eda we efre zio o se anya na nanu ayesi yes ayesi yes ramu kasemai asantemai zio aya ha ana mo bejuma yaresa
Entimoba momwa na eho yeninu oba unkapunshim oba obunfu ema untutu na untu na ensenkonya ewo ho yesremu muso ya famo mo madwuma ne samu besiesie ho yesremu momwa na eho no ebedi enfie be num enfie du no net de etie enti nananom kaseman nananom kaseman mo amochia ha nyina no ene base be commission nanamesa da wasibio afefa awaye nyame hira de wo ye bia no nyame nu anim onye mawo nefa animonyam be yewura na ebinka santimen nyina medamu nyina wase that's your bro, that's your yard, that's your Yamamunyina mwakwa babiem eba Nyansapo kasamfoni so enche niema unya ne tie se kase atede ne nyina ene se nana mensa bonsu na daroma ne nana no ahodo aka bomu esi ayasabia esuye pa de ama wo mo sebe ye be mo mapomuden etumi ayakra behwe afei empanifo ahodo bi aka ho ede wo mo ahoden ene wo munyansa eboaye ene brema pan se nananom eni abamufo betumi ahia amadwumadie no wo mo apa ho ntoma ne senti ne ebo anan eba bepie mu ewa ha medindi asonaba Kofi Mensa Abraham Pampanifo dodo na ne baaye ye rotumfo santehene ono amudie wantumi ama na emom baafo amankwati a oye Bantamahene ene besi nanan nanano mo hwa amadwumadie na koso kama ntu hwa machi a dwumadie no pomponso ne na wie ya no eno nti ye de mo ensa ha de wa kyire nyina no ye de beso mo obade ya dom na wode ye nkwache na ye besanso ahia Nyansapo TV so na me ne Appiah ene baaye makraw Kura preko enim sebe odwampupu bi esi kuro ni mu awase wadoresra Tanyini wantena fie ema aseduamfo Blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode brensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo Abone ntaka na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa Mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam Tefamfam ne honhon hia na Amerika sa Sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame